Right, abusia for me chiachi obi am obi akwaba e de baba Grace TV so bi se hwede ampo nyankropo antom abusia obi ho ye mesra se ne di kan obeka ye ho e baba Grace TV so abusia subscribe ma me wate obi na wa like na wa comment na wa share na afoforo so nya bi ahwe mi so obi etinya mi show na onye oso akoma so ade emfa ma ye nyina ye gusu tinkonya so best abosumi dunie de e bia befa bia dadlumba ewu etin sensem e na aye de ja na etu no sre e ne abasa na abusia me kan fa ntetu yi na ya so boa. Nano Kosia de me the 10th of May 2026. Yen nim say na Mother's Day awo for that. Ama any adofo yin na celebrate ye maame nom enye ye maame no ma wo ye nko a obi ko bi onye o maame awo then so play a motherly role e wa brabo mu a na wa kire wani so no maba ne maame potential mothers na celebrate o mu na ma ye fe baby abefa bia na ekoso e wa ye man Ghana ha e ma no ko anam so ma akọ US a Ghana fo e ho a celebrity maame akoso asewa him say bia odobo nso amanfo celebrity no in their own way. Na BBC sa da no a ebia ya dwen maso e was ye di won komo nye say bia ye tu asem nkyene na emom ye nyina ye bom pa ye say that lumba watching sensem na ye deja ya ye se nyame se omo amatuntwa na ye se nyame bom pa ye se omo amatuntwa na woni a won so wo chefa ye obetimi abo amatu atwa na mentimo ase nyina akwakoda no so omo tu na mo bi ne hu ni say anamonto we die ebema asem no ya ye pese tutwa etu ntwa na ema kwan ama ebinum akeke kan so amanfo akeke on tira bomu a na hu be nya se ba be kye yadwe ebuo kwan so enye abufu wo de hwade ya this queen you see. This was on the Mother's Day, Sunday 10th of May 2026. This is that the Lumber's official Facebook page. Yeah, I have verified and so you can see the blue badge now. Now share Mother's Day no and I'll be highlighted post be from share post be and I'll highlight it post be from 2025. That was on the 11th of May 2025. Or share sa post and also highlight it sa post. And I'll caption me man and say Happy Mother's Day. Post be and highlight here. Post where your poster the page no make here in the year 2025. So that your Mother's Day is pepe. Now Mother's Day post in 2025. Let me show me I'm want to no say Happy Mother's Day to all our amazing mothers, especially to my hero in heaven, Comfort Jemfi Amisa, and my beautiful wife, Priscilla Oforifosu. Odobroni, I love you so much. Okay, and that Lumba Facebook page, no, my cancer meditation, but myself. And make this post in the year 2025. And another question, the Mother's Day. No. The administrator of the page now highlighted that post, no, and will try Happy Mother's Day. But a man was you. Untimi blame administration and na one wish mama akoso say one so Happy Mother's Day na obe highlight a post from 2025 because they be a post from 2025 no that lumba na ma kwan so omo ntwe into obe highlight sa en ha dwen there be abusua 2025 e be at the situation and scenario na wo ho no na different e the baba pem na we ye nyina ye nim papa ye nyame dia egere ho nsensem be bia kwa aba bedu ama akwa akodu court nyina ama mese ayire ho nsensem ama adofo bi sesi a omo nkasa ma me bi ne ba omo ntam mu biem oba bi ne ku omo akontokwa ho enti this is a very sensitive issue ama obia man na ada ho say Ghana fo ni achi Ghana fo ni di achi pa na sansem we say that man for passionate about it no say ko ba say an official Facebook page ayi susu say ye papa no adin mu ne wo na also segregate ya na I say ba be hadwen because some Mother's Day which year course so and now no Monday enti dia na nke be si so administrator no create a new post and or dear maame akoso ase wa picture to nchen simple kuma say I coach say that number here ni me no and or dear maame akoso ase wa picture to nchen and or dear odobo ni picture to nchen and then for dear maame amisa na nyame fa na currency e picture to nchen e be to nchen or the two obi na ayete because ohwe ebreye wo mu na abre bia ne mu nsem o ye gina ye nim ansem we ya akwa ba say the ebesinsen wiem na echi the administrator of the official page what that Roma papa say maami o enti when to me who mo boy say there be enam nsem wo wiem ne the akwa bet na even though the 2025 mpo mo create post bi sa na obi amo ho wa and the situation is different enti dia na nke besi say Mother's Day now we see o de maame akoso ase wa picture ka ho bi
and I wish you know. It is there and can be see because there is a post from 2025. And I mean, you say, oh, creative post for Facebook, a bit take you 1 minute simple. And this abra, what do you share post 2025 post you share? I say, I be highlight it, happy Mother's Day. And as I bring now, mammy, I consider our pictures. I will be on social media. So, although we pictures will be on social media. So, and that little mommy picture, I wish you know, so mammy, I miss a picture. I'm Yamia doing sense, some of to be brain out social media. So, take a picture, see now, idea, I'll be to me. Nanka wa wish it, and yes, I also wish you be always showing happy Mother's Day. But the Kobasa post from 2025, and our highlight is our believe. Yes, I post no a marginalizing mammy akosia sewa. Eyi ni film. Na ene what's up beki we highlighted the same poster. That's any the court square car, you know. Fee. And yes, sir, because even if the car say yet Ghana Maimo and Maria the boom manity, court to car somewhere we are binded by a somewhere court to account. Say you to see into more. But even though in him say the Yami Admire, just a pay basso, and tea, or say be a higher court, ebe defeating the ruling of the lower court, no, which is in this case a high court and appeals court. No, we are binded by the ruling of the high court. If indeed we are binded by the ruling of the Kumasi High Court, Kumasi High Court and Kasema Miakosia se one year, there be Kumasi High Court one cut the biara that say Mamia Kosia se one year. Kumasi High Court and cut the biara that say ye jam Mamia Kosia se one or do bruning kwana year. There be Kumasi High Court ruling and make Kabia and my reference. The one for the say. Even though so on your Mamia Kosia sewa the ordinance beginning to move pa or Kabu be at a fear pema how could you come back on 1991. That Lumba Mamia Kosia sewa ware it will fee. Sansuna on the 10th of April 2010. So Sebio said the court can that Lumba no do brunis ware it will fear what they or that Lumba feel and kind trial. So if indeed say on my the we are binded by the ruling of the High Court. And how then do you wish one of the wives, according to Kumasi High Court, happy Mother's Day? Now another wife, their own wishing to be. So, Obia or choice or wishing your person wishing to be happy Mother's Day. No problem. Say any on Mother's Day, Ghana for them celebrating Mamma Kosia Sewa, or US arbitrament, and say and young from so. But the anti-Americans, we say we will be with you, be and say the anti-many Americans said, this is the official Facebook page of that Lumba. This is the official Facebook page of your papa. Yeah, a year, I mean, with a year approved. Yeah, what blue badge. Whatever the page puts out there represents the institution that the Lumba. Intia dear every page is about Bontin Biano. I was say consider the institution that the Lumba. And all the interest, one way, some way, somehow, are connected to the institution that the Lumba. Into the ever say Mother Roma, and you never share with the ammonia dear. But me who say a hard drink a crap, a chai, because some post you are making your quiet comment Nasia. They be no cow, I am a man the man wishing on, and then I'm Esama. Now, a grounds for tension, nay, I mean, near a commercial cost society, any crime said Massanso. I did in Soria. You see a percent same way to try. You sorry, I have one pie said to try to be no group of any once near there. Our brain you crime said Bassa. And if we don't turn around, now you sound so I could create a situation here, a bema man for, and ya who when you can't send when him now I go for tiny amaniaba. Oh, I am very, very sad. A very, very sad part because this is the official Facebook page of Papano. And Makase, High Court ruling Krano. Wahan Kasema Miakosia se 1 year. Despite the claims that lawyers for Sister Odobo Bekaso, say a Jama Miakosia, so went to court went me, court to Anyan to Misa, because one didn't move the Bedia that will be to me to see a Jama Miakosia. And until now, she's still a wife of that Lumba. Simple court to Anya ordinance married to moi. Customarily, she is a wife of that Lumba. Likewise, the court cast Odobo is a wife of that Lumba, customarily, in 2000 from 2010 ever. And why then do you highlight Bako? Also, we know I mean, a highlight be I say, why no Eddie out from Aya and your nature and Aya and your mona kanimum post no was from 2025.
And America says, that time one, what they call share post, you call share post from 2025, every share. That time now, and everything they pay, mammy, because you ask about picture. Now, although bone picture, and as that number, mammy, and miss Anna, Yami for currency, and I'll be count, I can't always show me that. I can't for tension be a ma. Oh, but yes, I now be teacher. No, yeah, dream be say, I say, be a FB, and I say, a FB taking size, at a FB, and a FB taking size, a FB, or moon fee. Oh, but BB say you won't ever charge you on one, yeah, better, yes, say you support you. There be, but it will be up a pay. Or be anyone pay. The pay in the billion, there be. And that's why we are speaking against it here. But next time, you will be asked, I never share with them. More experience with them, more penny for you never share with them. But you best say them. Creative, more mammy, inquire grounds, and be my crying. Now, man, for I come ever cost with the BR. I will be ignorant, I see a person saying to you. That's not how I read to me a woman semi torture. And in any case, if that is the case, what is even the assurance? Even though said post no from 2025. What is even the assurance says this post from 2025 now? That number actually, and as that number, and I'll prove my actually. What is even the assurance? Because minimum celebrities be bra or more page no one handle or more handle. And so that number on the handle page, I find maybe on the handle here, maybe be at once. But maybe say what is even the assurance? Say I post from 2025. That number na try and as that number na kwa ma kwan se ntwe empo so no akwa na ma kwan se ye ntwe kra afibia ni munsem tinka nsem a abene na wiemu na nka wo se no nko aka bi chese da bi I mean ye deni a wontimi nka nchem obi a wo na titafo ma me akoso se wo na titafo pa ododo ni so wo na titafo enti wo ye se wo yi ba ko afiri mu a with respect to post here course ya na ya ko hadwe any kwan se basa kra the papa ya beye wo yuntum wo Ghana ni wiase no these are some petty issues any kwan kra say nka subject for discussion also nka sabe ni nyom ni ade museum a na mpanyifo pese wo ye ni ade na ye di hu nkomo ebi ko aka say nka ni start you see Ghana has a Kumasi o say nkan sunyani o baby a ke bi nsi wo na anu na wo say focus on it. Yes, nyame say mentimwase bi aba abusua ntem bi nyame na nkasa na obi a wafom de yonko bi anfa ne yonko fun so nkyere na I mean obi a hwe bi an nsanka na asomdwe ma na bibi atontwa we don't fa wona sa ba ye bibisa ya ne hadwe disciples say maame akoso ya se wa ehwe on Mother's Day now na media ne so na ne background na media ne so na ko say Mother's Day na me papa Facebook page I highlighted a post from 2025. Yeah, post or highlight here. Me mama akoso ase wan count. Me mama make it to according to Kumasi High Court. Mr. Otimi according to Kumasi High Court. Me mama make it to Odobroni. Yes, say the mama make it to. Ene me na amisa. How would they even feel? Mama ye nya de say nipa bi de mogya nyina wo ntie bi ye wo mo a eni kwan se hye wo. E de bi ye wo mo eni kwan se how. From time with that number, near maybe a cock was bra. My uncle says once we can't assemble to Kumasi High Court. Kumasi High Court boy ending of October last year. A brand also on according to German man on the next of kin because they couldn't that lumber or Mawari or Bremen to one the work when you say or control they couldn't hear ne see any at the Kumasi High Court book Guyan. So I done a court a boss as to Guyan. We had an institution that represented that lumber official Facebook page. No, I bet you say aye I mean, on say a bia ni munsem. E bia ni nyema obetumi aka. Ade bi o kan kanye bone. But o kan bia na akochia. But o kan bia mi so di anka ya okay. Is that even that point in time no? We nya bia on post that lumba huma ye hu say e bra na Kumasi I got ebu ase. Ma me akosia se wase won de bedan court wa bo atogo. Be council ensem na yemienu. E chire na e de ne be. E chire na court kan ye ne de no. But e di kan ye say opese oni akoya na ni kuna yie ne se opese otutu bibia because on the next of kin according to German Mawari or German amamani amani even Ghana America ani ade sa da no akọ to bu asa no botu ma na akosa asa no botu bi na institution represented that lumba no try to Facebook say aye hunhun na that lumba ni ma ye hunhun na omo bokaka ho wan na ebe sun na wan na ebe to twa de kan on the niam we na bi na ekoso abdi say obi hwa me ohun na bi say then ya then I say mama no ekwan bi so I said subliminally
I mean, kwan ketenkete bi so na sɛ enipa bi pɛ sɛ yɛn nye ne ho fɛ wo sɛ yɛn si no sɛ ɔno deɛ ma yɛn tie na asɛm asɛ ɔno deɛ yɛn nyini nsi nkyɛn ɛne kwan so sɛ basa na mɛ kɔfia sɛ wa celebration of life kɔɔ so wa carry yɛ a nso nipa bi toto dollar gu yɛ maame so adeɛ kyɛn a na yɛn nuanom bi ti afidie kɛseɛ so sɛ $1 short ɔn sɛ ade bi wɔ hɔ a wanyɛ a ɛmpepa w'ahoɔfɛ wanyɛ a ɛmpepa w'animonyam wanyɛ a ɛmfa wo sika bi mfiri wo nkyɛn but wokɔ yɛn nso a na de akoma no ɛkɔ soro na de tension ba nti wanyɛ a na nka ayɛ de sɛbio mpanyinfoɔ so wobɛkum aboa torɔ mu adwa sɛ duro deɛ wobɛkum aboa torɔ mu adwa sɛ duro deɛ gyaa no ɔmfa ne mmerante sɛm nante kwa yɛ aseɛ because wakɔyɛ na afei ama afa bi nso abɛsom na kɔyɛ de gyaa then ewi a yɛn asa atɛne around sɛ nipa bi gu papa anim ase mesrɛ paa na yɛabrɛ nsɛm wei ho ɔma yɛnyɛ nneɛma yie wɔhwɛ saa post yɛ bɛtɔ hɔ a nti amanfoɔ kɔ bebree bisa sɛ adɛn na ma wish maame akɔso asɛwa hwɛ na Tiboras nom ne Empress Bell amanfoɔ bebree na comment ya kyɛ sɛ ni kwan sɛ basa nti bɛsa na creative grounds I mean tension ne adeɛ ɛkɔ so which shouldn't be the case yɛbɛsrɛ paa yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ any kwan sɛ basa sɛ ne bi wɔ hɔ a yɛmu bi yɛte akyire yɛn tie wo pia sanse Kristo kɔ ase yɛ no yɛn nkɔsɛ yɛn ho but ɛkɔduru sɛ nneɛma bi kɔ so na yɛhu ne sɛ abere bi asɛ yɛ marginalize fa bi yɛ ka fa bi ahyɛ ɛno deɛ ɛne bi ne abrasɛ kwan so yɛba bɛkyerɛ adwene afa ho ebuo kwan so because any kwan sɛ basa ma yɛ nyi fa bi mfim because sɛ mpo deɛ court asɛm a ɔka nyɛ gyina so de aka 1991 ne 2010 ɛyɛ 19 years apart nti anyɛ hwɛ koraa mpanyinfoɔ bu beebi sɛ kɔnfobɔne a watena yɛ afɔ asɛm ka ɛyima no si bɔne ɔdama kɔnfobɔne a watena yɛ afɔ ho ama kɔnfo papa bɛto no ka yɛ mu da bi yɛ mu nti mpo sɛ yɛ na picture bi amanfoɔ kiti sɛ maame akɔso asɛ wa mesrɛ me ka ho wɔyɛ kɔnfobɔne sɛ deɛ mpo a ka watena yɛ afɔ ho ɛbɛ na mɛbuo ama kɔnfo papa yɛ ne so bi ma wiase da bɛto no ka yɛ mu yɛ na Mother's Day na official Facebook page mo yi maame yi mu madaroma munyɛ nneɛma ma no nyɛ yɛ saa na moyɛ saa nneɛma bi saa yɛba bɛkyerɛ adwene ho na yɛasɛ nyame sɛ ne kwan sɛ basa yɛbɔ mpaeɛ sɛ twɛdi ampo Nyankopɔn Bible sɛ nyame akoma Bible sɛ ɔhene akoma ɛda twɛdi ampo nsɛm sɛ so kyerɛma baabi ɔpɛ na ɔtene fa nti mesrɛ nyame sɛ baabi akoma akɔdu bi a nyame no amrɛ mu na ɔnkasa ɛma akoma ɛntɔ yam nyame no amrɛ mu na ɔnkasa ɛma nneɛma nyɛ din na biribiara nyɛ bɔkɔ san sɛ yɛdi yaw yɛdi awerɛhɔ yɛte ne suo paa yɛni kwan sɛ basa aka abosom mmienu na papa yɛ nyame dia afi aba nso adeɛ kye adeɛ sɛ nsɛm yi a ɛda so atew no nti na yɛni abrɛ na yɛsrɛ sɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔ na biribiara ayɛ asomdwe abusua meda ase sɛ wɔgye brɛ na ɔhwɛ me menim sɛ twɛde ampo Nyankopɔn bɛkasa na biribiara yɛ na yɛnyinaa yɛaka bom asomdwe kwan so ɛbrɛ a pɛpɛɛpɛ yɛ aba nti woyɛ adeɛ bi sɛ yi a yɛyɛ nipa mogya gyina yɛ mu mɛdi ya o woyɛ adeɛ bi sɛ ɛtia me mɛdi ya mɛte ne so and you don't expect sɛ nneɛma wei nyinaa mɛyi ato baabi na me sɛ yɛn nkɔ yɛn anim asomdwe kwan so deɛ nti a m'ani abere a mɛyɛ video yi sɛ ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ mfa ntia wo yɔnko na nsa ɛmɛ act all clean all rosy nti Mother's Day m'ani gye paa yɛn nua bi wɔ DLFM deɛ sɛ DJ bi a mɛnti anim ne saa but ɔwɔhyɛ maame akɔso asɛ wa happy Mother's Day sɛ de ebinom wɔhyɛ sister Odobroni happy Mother's Day na ayɛ fɛ na obi ahu sɛ obi aka ho bi so yɛn nua DJ no nyame nhyira no paa me ho bi chance on the video ɔwɔhyɛ sɛ maame akɔso asɛ wa afusu mama yɛ wɔhyɛ happy Mother's Day ɛfɛ wɔyɛ adeɛ wɔ wo ka ana ɔwɔhyɛ a ɛnyɛ bibia mfiri wɔ ɛmfa wo sika bi mfiri wo nkyɛn but sometimes you na struggle to understand why I say deliberately binom yɛ nneɛma ma ani da hɔ saa binom yɛ nneɛma ma ani da hɔ saa anya hwɛ kwa na mabusa abel simple sɛ de tie akɔto aka saa na tie kora no a obi na hyɛ ase du baabi ɛna obi nso ato aso abraba hyɛ ase ani a na ɛdeɛ nipa bebree nya aboafo wɔ abraba hyɛ ase a kɔmo du akyi nipa bebree nya fapem bi wɔ abraba hyɛ ase a kɔmo kɔ wɔn mu akɔdu baabi a na ɛsɛ wɔn duru obi boafo bi a wɔanya wɔ abraba mu nti ebesi ne abraba na yɛ bibia wɔ hɔ obi boafo bi a wɔanya wɔ abraba mu nti ɛda so nyinaa asa na nko obi ni madeɛ paa enso wɔanya boafo ama na mpia na nkodu akyire nti ne ho masua ni nyinaa ka dem
na nko bi ni ball pa ya nko nya aboafo bi anko bɔ kɔtɔkɔ house of folk no ne ice gold no team sa aka kodura buchi abo Black Stars wo nya aboafo nti ababo no pem hɔ ma wɔntimi anko ani menyini sɛ saa brada de no bɛba na ɔno nko ani nyonto ebia na ɛwɔ anyonto fo bebre ɔmo nim asɛm ka o madaroma ɔmo nim nyonto kyɛn no ɛso ebia wɔ mu de bakɔ ɔmo anya aboafo nti ɛna ma ɔmo ka atɛm that number na kan ase bra me wie me nwumadi kan ya aka kwantum mini aboafo nti anyi dada mu mfie miensa ɛte saa wɔ babia obi a wakyɛde ɔba de de kyɛ no ɛna mu sikasɛm nti ɛsisi nyina ka yɛ chimo ɛyɛ sikasɛm nti all this ɛda de mu mfie miensa na ɔno ano asɛm ne de yɛate mpanyinfo a enim aka me ati bi sɛ dwuma me akoso asɛwa na nyum pie ba abɔnten obi sei ade na wasi yi ne mu obi sei ade na Mother's Day empu 2025 post no and we sheni bia and America say what's the assurance say empu 2025 post that woman na twe there be say empu anu kwa onu na ma akwa me twe na ya sheni bia and then say mo na wie mu times and seasons situation here women it deserve say obe we shema no na ye fe uma bede na ye yenye sumi na so de bia da this outbreak no bisa ho say de nipa bi aka me ateno maame akoso asewe bia da lumu enhia na saa abre no ama wan taa na chi babu ama na nyum to apia ba abonten a anyum wan kai na ye to de hwa ho a didi asa anyum bebrebe ye aka kwantum enchenchen wona fe eche nso twen wo pe opono hine me favorite ene makoma mu tofe minyampo che enda so ho ma obia che wo makoma mu anka bu se me pe wasem pa ne sa anyum bebrebe na anka ye bede ne yetimi ato ka bede ne yetimi agye ani tinipa bi otesa no mumma yen marginalize no mumma yen nye sase on de won ka ho yes enye emu ama yen tumpo minim se we de bia na chia na chia ye ene ma ko ba sa but going forward me gidi ye pa se handlers of the page ni be to anamo na what to anamo be bo ama aka ye nyina abom on to anamo e dem papa mo titim beba e we na rade Yesu Kristo dim ti emini na nipa baako asem na aba ene obi a wo se ti asefa asem na aba ene obi a wo se na dwensi ye na fa but me se nya me na nkasa oma aye nkabo nwa yi na yentem ebra pepepe ye dirty pepepe ni bi ne se de course bi nsi bi na bi e de ma se ma me akoso ase wan so be ka ho bi me appreciate no so ka ho bi court ko age atum se simple anyi ne ordinance ma na tum asat that time no really na waje ne fia wade atum enti other crime na be na free so but me dance say oje bre na ohwe me dey kwapena we subscribe ma mwate ye won pa bebre ya dey beso mabusia kai si yetonfie e wo atwema yabe yes yetonfie wo atwema yabe no ti abeka se bia wa chichi da bi e wo koma se ya ta ofi so for lie Rampa College area how aircon 10 minutes drive now if you need a 4-bedroom house ba ko your master bedroom and a 3 na aka na a single room self contained afi your garage kakapa ho afi ho e ho just anyanse put garage no ko for buses bed 10 before kitchen modern kitchen your rooms to be kwa why nyanya ho adwuma nti ukokoje na se dey open bi na convert dey aye na bibia akoyi at amount and afi your summer hat kese pa ofi wa and dey we adwuma na bre na bafia Saturday bi kwa ofi na nko bibia na akotena so na we hwe wiem na ne o jimframa na wo zepe o drink akrakra na bibia akoyi at amount ompewe the day na pe eye rich so somebody can catch you so form number na etwagu ewo video na se na fa na frɛ o sisi a ate na de o nkasa na fie no board da form obetimi anya ato na obeti ho adanse se de ho si ya kama no ewo a new site enti choka watim waka bibia ni ho bi otewa bibia ya okay otewa bibia ya kama asumdwe mu a bibia ekoso kama e de ama so pe we pa e de e na perform number na frɛ mo na bibia nkoi enfam me da se o jebre na ohwe me dey the company so nyame ka ho bepa me be share busua makra bye bye.